dear, this SOMPA dear. A market yapa, SOMPA dear, Sassiso, and many dear. SOMPA FM, SOMPA TV, market yapo, SOMPA dear, and my dear. Chimwa fidi ene to SOMPA FM and TV nebema weni jie ene aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dakini sinatro suna udie wonya nebema weni jie aketiapa so kamu ema aketiapa papa wa fidi ene to SOMPA FM and TV why Yasin SOMPA mani jeni akati apana unu warada SOMPA de asiti neimunu ema akati apa ye no mai mun sama kudi mun samina ne kasebo biji samni e jasu samina SOMPA de abamampu SOMPA FM ema katiapa SOMPA TV emenijie SOMPA TV emenijie oh wisdom ni mitie SOMPA FM he SOMPA TV. To Ghana Mada Shannon so ya da erade aye September was under toso aduonu mienu afempi mienu ane aduonu num so ne yema nyina mo ha awe from tobraka sebo ayabo no frin kramantamu ye baba sane mu ya jemu na ato apete ye nkrabata bese dua ewo ma Ghana fana babia na Shannon swain saka sebo ya de by SOMPA obi bus watayechi na nya nonko 2074 wode na nanom dodo ya o enso ekwemu se twetwe ana time herbal mixture ase saban malaria na nchen ana wo so ko pedro na wononomo ana samodo ya yede bramu awiabrei ani mo no ebi ne sei kukrantu mi police station ya watomo empempe ya ye kasen no ebusuafo ya enam wonsa so eba sa ne ma ni nyina esi wonde hye afri mu no wababonten edensem bi etuja na police adwumako no ne fire wo epoye mantemo de nkrata ba won mu echemu sem police station ya wo kukrantumi ene police adwumayefo ya wo mu ho no wo mu enye adwuma awroka sam bi akoso okokro bite anam so ama enai ni pansia wo mo prapa na foforo bi eka ho ya tesa posifo ache wo arawo sembi esi ewo wa ene ne mpotem maye kase nipa baako wato nananom ensiedo openyi bi a wedi finshano eduanan emienu Krakye district court won mo hye no se onkode fiase na ne nyina ne se wa hyehye ne ba ensa adan ya akwada na di ne dokono na abebrama toya de hye bia wo mo so de Ghana ban ko gina court se Americafo ediporte wo mo Ghana nkoa ne ehu wo mo je wo mo no wo mo ntia se nyame yadmo a firi chineko asem no court ebetena so abai no ene adwumako bi a enhye aban se wonum eto kese abeboa amagalamse se ya se yensase no waye bibi dia fa ho na concerned citizens of Etiwa landscape onso chese wo se aban no at the state of emergency edeba insuansu bi a wonum abobode chifu otimo kwa abato ampeso so mra sebe dwani na ebo amane yi wo se Ghana man panye ye raton dromani mahama shebo na waka yenso wadi so pa ebusia ensemi bi eka yenum ho ya wode wani kiremo ewo Australia ensemwa esi wodo enye de telecommunication bi wakwa ha jacket ne network ama namso nipa afrimu
ama sotwe esefata no oman ne se wode ba bechichira so ano Sompa 93.1 area free kasia ewo asante mantemu na asante mantemu kro no ayiko 100.9 kasia boy wo betumi yatie bi ewo ho adamfo radio ewo Paris France abochime mutakwa area Sompa 101.1 takwa adu betumi yatie bi bra wotie Sompa 103.3 Tashiman area 106.1 Sunyane 98.9 and Kranza 90.7 Doma 101.3 Sompanono and Amankasimu so ya Kingdom o ya Dam 106.1 the Quad National Tuning Radio Yanada Wadawma nam so Facebook on Siadamu Live area Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 and on Samin Yabanya Biak in Kenya www.sompaonline.com over to me a can Yani atra sebakan kan media ma wason fu basa me AKOSUA ejewa kodie boaten mene Oheneyere mame akua yaboa esiama bronya abrewatia enafe OBAAPA nana yaketre Ewie adeshimai mayen hwede brand adagena ensam no sane esi efata no yembiebie mu enfamamo ye hwensem na se ede afri na wotwe awie yensam ye esi ye ewo kokrantumi police station ya ene ye kasa kura no IGP ede chehye ede ama wonom se wonhwe na wonfa credo entimi entum ewo ho ne nyina da ene sa brantie bi efriend bright eya ade a wo kire se okowura ba bi ani kwan se owura esa ekobo okro no ewo ho no nam sayo so ama police for ensa ekano na wonum sa so ne musa no muhu nsa ne ho dododo ne ho hyada ensisi so na pom de ho nsam ti no watabri no ede ne kowura mu ewa yasabia sebe ya wo betimi akwakwaja yahwe ewo community hospital bia no ewo kokrantumi fofie antoata ena adware abamo abrantie wonsomonsom ena wadane etoya wadane benkom so ama ye kase no watwa nananom ewo ensiedo ne no ena emrante kwa mebunu ya wonmo kokrantumi ese won kokwa pai any sense wa bechi wonua na won kwate a wafrim na se police fo no aye ne bibi eno nti ene nam so nti no sa rehusem we say etimi ato wonua nam sayo so ema wonom ko atake police station ya no ewo kokrantumi ne emufo mpanyifo ahodo nyina da ema ye kase yewra IGP yo no tete ahye se wonom nyina entum na womo emfiri wo se be ya asomdwe betimi afa ne ntampefra ansa na wasan ahyase e de won dwuma na abrantie bright ya wo free muin wono ankasa ne papa na se ne huni papa wone ye nkase bofo etwetwe enkomo yewra kwa me frimpon sania ensem no esifiti ase ekoduru ye ene baabi abewie no wode monchiremu ema yensei twino efafem so munya no muda babu bono so I think along a yina course no ana omode ba no so I no ko Erasco hospital ni according to HOD hospital community hospital no so brief once pe na chi no ko we beto television ma no to television ma no ena no achi ote say television no okuwiaye enti na mso sama okase sa na chedia ena e wo se oye de on TV ma no enti e kwa kasa me kopie kwenti me mrato him enibu enti ba sa na ba che so pajo se wona TV na boy no be abra media me be no so waboka 500 into band 300 one fan come mrato him wo binim so wan kan say police for no and say station officer for mado no say bia say no why and say na be into me kwa sa arrest no that is the issue say television issue be total enyo no ko wi ayo obi de ko wi abeton ma no and say for where the eboka that is the whole issue and e ba in fact e ba na say the one na test one no na no dey test we be ebusofo ni abre ye ni damo jama atu abesiwie wani damo jam ya atu wonom ene abesiwie ni abesenom we say eye ofanimpon e de ma bright ya sabre kase de watina nanom ewo ense do ni ra kwa me frimpon eno achi wo hepopro ya wote adwaso ewo sokodadwa so adontin division no ya no wo achim ebuakwa traditional area very mad doctor kwabena ewu apaka ya wodi kan wono so e kan say e de kire
Now, AKOSUA, I don't think say you'll be there. I don't think the police were trained to kill. They were not trained to kill. And so bidi bono kra na the police for atna ekrom ha. Anyene BBC you see that. It me amiti he me nim na ebekwa trigger issue to the extent on be buni pa na ye den ekunu. Na di kan ma ebusha for shedding. Na we no ka se menyane ntie say police for paying for krankasa aba form. Edu mo konkran. So am ko answer questions. And I think it is the right thing. Police for paying for so ashe but we commander ashe mbo. Say he will go to the depth of this issue. Every we say no this semua a free berima doctor kwabena AUGUSTINE kaya wodi kan wahene ya wono ewo sokode dwaso adonti division mu ewo achimebua kwa traditional area ne de eno no afa yenkwai ensem isane mesibo amane na watwe wieye na ehya se empempen sen na ho esitie kwabena nyako ewo ahoma no so kwabena wotime kan wie ya da wase amwakwa aba medofo na wona muti say nakopona dom odeneso akyeye kokrantu mi sense we na watwe wie na hya se empempen ya ye kasa sen na asem na si akɔwie sen na ho nso sitie me no kasa de metimi akase sabri de asumdwe atuka ewo kokontumi duan ko duan emu esan se fi enura anopa de be si awie ni mu asem ni sifo ne de na nyanya se diagoro na dem process be we kokontumi ni a we pia body san se na mabono agye police station potem ho ani kokontumi tesi ho nyina aboso a yesi obi point mi nkodo bi atimi aba na so me no ekase be timi akase ampa akoma atofom kakra ama me no ekase ne de mebu ani adesie no atya se ne esiri de sedida na momo no sabe ni de omo pressure atente ni de timi atodwa se be ya adekopoti tia me no ekase no abrante we to ya no pawon siede no ombetimi ahu adekopoti se semna koye mienu ebinmu se kopkono ahu esensem bi na efore abrante ne ho sanso na ebi so se the dia tisa omukọ getu na omukọ ye sweep na omuso ye ja branch ni mu anu bo na mu won ho na msa esito mitimi ebro no na me ma so to form ekaka okukwantumi ko bia mu no entia me saka na kese police ni a ono na kwache a branch e bright oni na be ni community police ni e ba akono eka me se police ni no oni a branch no anya issues etwem ekọ aha ona ba tin nya issues bi etwem ekọ enu ntomu tu se ebra atemu e ba ye no na akoye sebe me no wa asem na ho abebedi atwamu na police ni pese ogina eye ntiwase wa ekoso awo montem bi bi atwem ekọ no so na otime de chetia abranche ni temu se ene obrone papa na community police ni a make me di abemu no eye abranche ono efi kokwatumi ko bian emu ye wono wo ho ye tete ne wo ho ne mamme papa ho ano mu efi na mebu no afu no echa so mu temi se anye bia no kwa de wo ye komani sebe se bi po ekoso a obetimi akasa da police ni se sa bacha na fuma ye fa no kotumi na ye fa no ko zamba na no na so ono so abo police ni di na chi eye ni yodom amamo kabom ebro no ema enko wiase no to ya no ewon siedo adetimi no kasa ne de abrante no onya dia wo no kwantumi ene ne mpatema no ma ubeho no e chance ono kasa pe no kwadia na esifata so beti ba bi kakra na okobo no ho adwa ekosi se asem no ebetimi aba from ansa na mpo obese na ti atimi asanso abetemu kwantumi ko dia emu a what me so san be pie mu adese e ba mo twetwe komo no be na so temi se no kwenye kwanya police one e fa so no omo nkase sebe abrante no ede no de na so sebe enkwatase mti na panyufo kae emra ho no mo adenti adenti na sabate no po afuma omo afa na afamra kwa eso na mo twe no wo form ebro no na mamonte so mo bia hu sa ampa a police for ebo abrante no na mabo na wie na bibia sia na nemu be jalo dia kase enya dia mudi boni bia wo hu adenti no kase ne dia de che ne temi se omo do mo pesa tenten ne ekoso omo pesi panyufo eje hwemu kase pa ade fa ne course ni nyina ho na imponu se abrante na kasa wato ya no wonse do ni de na nye na se de na mso no wato ya no wonse do a ombeji atum wo pepem nyembom se ko be se bia police ni and community police ni ba ko no fi ko bi ni mu omusu na mo ba mo da na din na mso ma abrante so to ya no wonse do a aso che se ne fata no
omatimi e di amantu no kasa that get here but dem atrentin me and na kokontumi adehye no epe e da ma brighter do do na bonus man say be ball Kwabna mayen for wunsia na efo wani edi akire ema yen pii kura na beto fom asem wese ho a eho hia ye ne etiefo ne ahwefo nti na wamfa nka me yen why Matrinyaba Ebusia yen kratofo ne ya wotonkra efrepo emantam de maye kwabra nyako ene ye ko ekotie no ko Facebook SOMPA 106.5 FM Accra and na say YouTube no SOMPA FM Live na kwahwe wani so ade sane nsam ne sitie bia no ye ne de akire ye mpem hase ne bebekọ na de befra to bia nso yetime ede ato amoso ye to ansam no so e wakase no so amamo na e wasansem koya hunti no post adwumaiko no ne fa ye wo epoye mantemo atro nkrata ede ato ganafo nyina enimu se empempem a wonmo ekasei police station ye wo kukrantumi no wonmo tum ena afo police a womo eye adwuma e wo kukrantumi honom so e wose obi a efri honom na police kwaso aye nhwehwemu emfa sare hosam a esi ye no ehum na womo eto aso ekyemu se anano memenda no enumre wo bra na abo no so pepe ena police enya ntiyese abranti a empempem ye kasei wato nananom e won siedu ye friend bride kana ya yese e wo dibo e wo kukrantumi honom ena omunya ntiyese wakwakopiemu wo dibo a wo boruamu e wo bidem na wakwako wiade no enti police force ampa wo edi akire kopiemu honom ampa wo ko wunsa abranti e wo honom enam so ama police for eche no na wo so enu na chi no abranti no wo hwe na ase no wo dodo no a enti police for edi no kopiemu awayasa bia na wo hwe so obenya ayasa emu ho a na abranti no fofianto ata ema no to yanom e wo ensie do eno ene nam so ama emebunu ya wo mo e wo kukrantumi ekyese enya de wo mbeti asesa se police for no ekwache no na onyare na onwui enti no wo mususu se police for no a ena ekuno eno de nam so ema mebunu no ekwoto hye police station a wo kukrantumi wo mo a wo mo etwo ja ehemu wo mo so wo mo kono so sekan ahodo eboa ahodo ena na ekukura wo mo a wo mo toto emo no e de ekwo police station wo no mo na police for chese mpempra wo mo ekasei Eastern Regional Police Command no ene ebusua bright ebusua ene eyempanyufo a wo mo ewo kukrantumi wo no mo eno eda nchen ya Police Professional Standard Bureau and afa Criminal Investigation department ya wo mo ewo Eastern Region wo no mo aka wo ho abomu a kwanye e fa so ma abrantie bright etimiti na nonom ewo nsia do no wo mo so ma hyase kra ya wo mo eye emu ehwehwemu na police for HSM empepia wo mo ekasei mebunu a wo mo ekoto hye police station so a wo mo etoto mo etwa eja etu mo ni adade no mebunu no sam mebunu so police for HSM wo mo ehwehwe wo mo pa se ye chi wo bi a se nipa no ele be lidi ama wo ma kan nyina no wo mo etimi ache no a wo mo se wo mo de wo mo ebekwa akogina emra nanimu ama mra no ene wo mo etimi edi said yese na efata police for ya wo mo ewo Eastern Region except adihye ya wo mo ewo bose wo mo behwe na emra etimi aye adwuma na fei se wo ye bobunu ana wo ye Ghana ndi dihye na se bibi eche wadwene a wadawo ma emfa mra no fa nhye wo sem na mom no ewo se wo fa kwampa no so a sankrata ye eba ye Superintendent George Pepra Mills ya wo no staff officer ewo Eastern Region Public Affairs Unit ewo Eastern Region one nsa sankrata yi ase awokasam bia koso awokokro biti Gori filling station here no ewo hono no a na omanfo no kiremu na aye bi na ekoso ana nam so ema asawrukasemi eba ye nipansia wo mo preprem wotin na ekokro bi drivers association ana na won mo yasa yire na wo mo kiremu se wo mo nipa baako ana na ho kani afrimu na sane ado ofo so yenim sadan da nyina won mo ye wo maye no aya na akwa ese mazifo ye no anya dan ya wo bete se aban isu anya dan ya wo be wo saka no se edi akoni aban ye bi kotere na bi betere na sa bia na ekoso na wotwe na yiye ewo Gori filling station ya eno kokro bi te honom na ebra na ekoso sa no ana wo mo kire se wo mu ya na se kokro bi ta posifo animu nie wo mo ba ya wo mo se ahyankafo no wo mo ye ye wo kwan animu no won mo si kwan ana Ghana hanso so emra wo ha sese bi se ko ba se wo ye ye na se mpo wo ba fa kwan animu sa no a age se okokje permission de free panyimfo ho nam so nchi no sa hyehye ne nyina no yade ahyankafo na fangu akwan mu a wo mo ade
one mo pe saa de nam so nti wo mo yeso wo mo makwan ema yie ne nkoso ya makwan eno se enam so de menteme wase wurukasam ekoso ewa posifo ane asankafo a wo mo awo kokro bi te no entamwo na antiye yensa aka atro se aposifo no stake ana kita wo mo no eno no de yensa aka wo mo kire se wo mo de asankafo papa enya sam keto ma ene wuni ababa ni mu no mo de ahwew ama wo mo brim krofo brim trofo ma ni pensia de ebuso ya mo de achi wo Facebook no so na deda so no ebi mo nsa ho ebi mo na ho ebi mo achi chese ya buo mo te se de akoda ewo classroom a wo ya ade a ni teacher ni so wompe na so still na oda so ya waboro no no saa pepepe bi na koso kokoro bi te ho na anam so ama eni pensia de ye betumi akense so dua se won mo prapa ama emu nan so kokoro bi te aposifo akere wo mo a wo kire so chairman a wodi ekuo no ani mu no waka ho bi ama ya kire no anam so ama asem no akokopie mu aposifo akache ya won mo hyase ya mu hwehwemu na sankafo no ahyase ya wo bosobuo bi kire se ni akoso no anya nane de dikan ya kokro bi ta posifo won mo aya saade yi enie na won mo ta ya pa titiro ne kwan so won mutumi ba begina won mo ma pragiafo kro de yenka wo kadafo se won mo je won mo aninti we no anya ade foforo afa na aba so na so eburo no ekoba mu no ane ade a ha twene ya won mo sro ma Ghana bambofo so obi amra mu bia IGP fa no hunim na ne aso twense no no yemfa ema no sa Afeyentu fanso kodie bresamwa ya wotoa ne sembo jabom enfri eye kokro bite na yemfa ye ne enchiremo ewo wa kroponimo eno ewo etifi atoye mantamo na dobiri electoral area ye wo ho no na rahusem bi esim wo ho a yede kase efa ho a ye no so emunchiremo no yede ema yetiefo ne yahwefo ni nyina da ene se security officer ana se ne yebeka ne se wa ye watchman ni bi no wadi mfinhia ne bese aduonu enum papai ekọ na dwuma so ewo dobili abato bia ye ho anadwo no na wankwankwohwe ade akyin ye no papai emu na edawewei akwa ya rehosem a wobi ekunu a papa no senia adehia wo no ekirem akwanya wo fa so wuye no akwa suro ene hubo bi na abekekira adehia ya wo ho enam sayo so ema aban krache panya wo ho wonmonyafo Isanura Dawana wone ye ebonkwama efa nsemi ho ema wogitum se ampa arehosem yi eyade a esi wo ho na wo kire se bibia woka papa enye grede papa ya ye frani se ya ye kase watina nanu wonse do no enko no de wonya boni bia na no aduane na wo kwa akopɛ na so no esai esum kabisu ye mpempi na no eya na edura honte no ama bambo ho nsɛm no atechema ɛwɔ empotem wo na wo kyerɛ sɛ wo hwɛ baabi kura pass arehosem wesesi ye no a ɛne police station na sɛ edwan so a ɛno ɛwɔ hɔ no bɛsɛ 400 meters pɛ ye kyerɛ nka saa bɔnefo sam ne kɔso no ɛwɔ sɛ wo bia kura mpantie no na nya police officer bi ana sɛ dwamfo ne bi ɛna bia wasote na so wo kyerɛ nka ne ya ho nsɛm no street light no atoto ape ewo ho ema nansan ya akura na wo ba ye no wonu matu ho na mon ama bese light no makomako ahasa eduoso enwotwe 378 light wonu matimi a repair ama ebi wo ho nso krampo no a akwaye wo ho kese nti wo ye ho hwe a enya ade a ebeye yente no wosre empanyifo se ne monimu ya no wo mehwe na won siesie ne ma e won kane ya ho nsema wonom se be ya se hu kasem wese no ya mpepi na ne ya da etesisi wo ho no ebi entimi ensibiem ne no echi na assembly member mechire krokrache ya wono so wo dobiri abato area ho no eye Zakaria Ibrahim wono so de na no tumu bi eche se de ekoso ne de eye ade a enwanwa eche se papa no woni obi eni asem ne hodwo na wobi enim adekode potia se nipa bonfo we se wohwehwe ede afri ne nkyenti a sa ewudi sem we se ne abrukasem no wakoye ede etia naso ne nyina mu no wo kire se police fo no ama won ho aye ha ama akwata mamu no ede no akwakyerem wo Upper West Regional Hospital mortuary ya wo ye autopsy ana se wo papa mu no ahwa adekode potia namso nti a ye wurayi eti nananom ewo nse do ne nyina mu no wahye se obi anka na komanto ne yam esanse ne ya ekoso no bambo adwumekuo no asomumre bi
twetwe no obehu ne akoko wani atoto ne body part anasa ne honam akwa aduane bi ne atwitwa nanso yewura wese de ne de enya de etisa nanso ne nyina mu no watina nanom ewo nsie do nti no wose twede ampobasa yi adom se oma ne baby pa enna na mpanyimfo nso mabambo ho nsem no emu enyere rekete enfama dobili ne titru ene wo mu a wa municipality mu nyina sebe ya se rukasem wese no wansa enhu biem. Adesmama ya tuaka se bono eso na Krachi District Court ashe opinion wedi mfinhyano eduanai emienu ya ye frano Edward kwabna esiedu se onkode fiase bosomire baako ensia no nye dwumaden emfa enka ho na amadebo echemu se opinion Edward kwabna wahyehye ono ankasa ne twetwo mutwo ne ba ensa ne nyina ne sa kwada no ewia eye ne nkyenam ene ne dokno edi na aposifo ebo amane yese agase bosome no ne de na etoso du enkron ewo Krachi krom ena sabre ho semi esiye warmo se Mrs Gifty amachi esiedu eyora Edward esiedu ne wukani na maame no eyedwedini okodwom da oba no wodi gato dokono mienu ena nkyenam se nkwada no nyinkofie na wo mfa nkoma wo papa na papa no fie adwuma bai sanse maame no oyedwedini ya wo mafie ntamunti no na papa no edi atwa danum kakra no wontwen so obeba na yese nkwada no de nkyenam ene dokono kodu fie no na kwada ba akodi akoda bode yase nkyenam no weyi ba akodo wawe ene wode dokono saa ede kwaba papa no enti yase papa no ji dokono na nkyenam nka ho no ene obusa nkwada de say hey why na eyi nkyenam e ka ho wai akwada ba ya memprempre ne papa hyehye ne nsa no ya wodi mfinja na edum do chese da ya mia o mia na mi nkyenam na ewe na kom de me ekwan ho na mi yiwe papa ne say hene ya na wakofa chese sekan ede atu ejem ama me kase yase sekan no eye kokokokokoko ene wo fra akwada ya wodi mfinja na enum ne so wo mrai akwada ne ba ya yase ontiri ne nsem papa ne say akwada de ntiri ne nsem akwada de tinsem no wode sekan ya wode ahye jem ama sekan na ye kokko ede atu akwada ne nsem no waka ne nsa na mu akwada de gina ho so wodwe so ne ho ani yase eche pa sana papa ne ebeyi sekan no ede afri ne ba no ensem na yase maame ne fri dwamu a obedu ye no na chese akwada ne nsem ahyehye a na obusa akwada na nka no krese ne papa ena edi se ewu no eno ane se maame no ono ansuo na ocha sese eja o miemi akwada no ne nsa no ede ama no ne yase ne bebi temam ni bi oben papa no efie eno okoyi posifo aso chese sane papa no aye ne ba no e wo se posifo be che no mu kosa no esan se ahwe obetimi adiewu ho na posifo kodo papa Edward kwabna esiedu eso ombra no meyi ne ho ano ya papa no kodu ya se an ono na hyehye ne ba ne ensan ya posifo se ne embra wo Ghana papa ene wo mo ede no kogina eye court ano a Krachi District Court wo mo ehye ne se wonko de mfiase bosome baako nsia na wo nya adwuma emfa enka wo ne yase owura Edward kodu court no ai waje tum so ono a ene hyehye ne ba ne sansan se ne nkyenam wo de bedi no dokono no ene ne mokodo ena akwada no akoyi nkyenam na awie enti no wodi dokono ne saa enti e wo so otwe akwada na so na posifo busanse wo twa akwada so a ekwan wei ena obefa so obetwa akwada na so a na no se ai de no obetimi atwa akwada na so a ene so odi sekan ebetu twam na kyese wahyehye no na ene ya meka se wo mo se court ne kyese esanse owura Edward ene hwe abusua ne enti no ene kura enti no wo mo ma no mfinhye no bosome baako nsia se onkodem no na yese sa dokono ne nkyenam no na ni nyina ye 10 cedi yo 10 Ghana cedis pe ene na eye eno enam so ama eye detective corporal wisdom tete wano eno ne se ndrofo di nkoma o cheche yese dokono no ene nkyenam no na ye 10 Ghana cedis eno enam so ma ene Edward kwabna esiedu etimi ahyehye ne ba 10 cedis nkyenam akoda na awie enti wotimi ahyehye no a enwo ama de bo ene wamo ete aba Abusaya to asam no so na yeguso da wo court yadanka momane da fri na watwe atwa ade ba no a sa ebibre matoye adehye mu bi aga na mampanyi yero tontroma ni Mahamadu mabo magana mu ni nyina dan yese US abai no deport wo mo amagana yenso yakwa akwaji bi ade aba mai mu a yero ne mo kwan kura se mu ba se aduam 940 enso ba be kasa afo no wo mai mu ho no wo mo de abai no akwa akogina court na wo mo de abai no koye a wo mo se na nkanya o magana mu no mba so mo ba ebiem Ghana abai anka nkere wo mo so mo ba fa wo mu Edioma baha eno mukro monte da sa America man no di ense ya aban no ene America man no ko ya nsa na woje wo mo enti se kwaba se sei na adehye no a
aban no kofa wo mo bae no ka dia na no so benya se wo mo do mo nhwemu egu akwan na so meranim ni a wo gina mu no wo twitwade age bebrem atoya de hye yi owura Oliver Bakavoma wo wante asiesa ne nyina mu no wo mo tu asam no ahyeda nyame yad na wo kina na Labor Division adma Accra High Court wo mbetena asam no eso wo mbetena so na se nipa mienu a wo makwa fale na ebebrem atoye ade hye makomako dubaako wo mo so se wo mo pese court no ma wo mo ankasa babie no mba be kiremu se wo mo ankasa wo mo ba Ghana wo mo anka kura se Ghana ne yede wo mo ba Kenya sa kura ko mo ma enti wo mba se wo mo yede wo mo ba court wo bi na wo mo so de wo mo nim de fa asam no se ye ya Ghana ban age wo mo na wo mbe pie mu wo ma Ghana mu no eno so wo ma tumi a kiremu ama Ghana ban ene mpanifo nyina aso atibi Oboadiebo amamai ahodoɔ ya esan center so nkwa nantienti akade ne adodode ahodoɔ ya ɔman bia betimi ade abɔ ne ho bra adoba dehia wɔnom abɛsuom sɛ bɛyɛ ahokyira a ɛkyɛn so no ebi entimi emantam wɔnom no ɔman Ghana wanye yaboro ene ne padodoɔ na ene wɔde adom ye nanso yankasa yesu ne ye banbɔ ne binte no ene ye kasa saa dodode no ya ebi enkwaye brentu a kane no na yenya enua ahodoɔ firi mu ekɔtɔ na ma ahodoɔ so enya sika de bɔ yɛn ho bra no ɛyɛ ade ade nyina da ye ku wɔnom saa so so ena ye kasa yensu ahodoɔ ye no etimi boa ye ma asetena mu enkenya etimi simu no ɛyɛ ade ane nyina nso yasɛn no mana nsan ya akora no Ghana ensuwansu ahodoɔ ne nyina no ene wɔnsa egu wɔnti wɔn twadwo ede gu empanyufo tiri so sɛ wɔbɔ bra egu wɔn tiri so sanse wasɛ wɔn ho ama ne ensuo ne kura mpotu kwan na wɔne ama ahodoɔ so nso kɔ yenhyiamu a wɔn ho ayɛ fin wɔahunu sɛ pɔtɔ ɛno nti wɔntimi nkɔ nhyiamu ne biem ɛnam saa yɔ so ama de hye dodoɔ na no ɛna ɛkyerɛkyerɛ adwen ɛhwehwɛ adwen de ama ban no sɛ nkɛbɛyɛ wɔntoa na mɔyɛ esi people ɛma galamsey no a ɛno akɔakɔyɛ wɔ hɔ kɛseɛ yɛ free tetentrede amanta mɔma yi kɔ mu no wɔbɛtimi ɛnya pomasi brɛ yɛ etwatoɔ kora no ɛde ama no ɛno ɛna nam saa yɔ so ekuo bi a ɛnhyɛ aban ase wɔne aban mu mpanyinfoɔ ya wɔnam asoɛ yɛ hwɛ ɛyɛ fomagudie ɛne emu adododeɛ soɔ mekyɛ Ministry of Lands and Natural Resource afe Environmental Protection Agency mpanyinfoɔ ahodoɔ ya wɔnom so yɛ pɔtɛmo ɛne yɛn nsase ahodoɔ no wɔde banbɔ so no nkɔma no Soil Research Institute enso ɛyɛ kuo bi a wɔnom so ɛba nsase ɛne nɔdeɛ mu a wɔnom yɛ hwehwɛmu ɛwɔ mu ɛna afei so Concerned Miners Association ɛyɛ kuo a wɔnom so no wɔbutu afomagudie no bi ɛna wɔkeka wɔn ho abom nipakuo no wɔnom nyinaa to kɛsɛ sɛ wɔhwɛ na watimi aboa ama 2000 hectares ɛwɔ nsase ho yɛ galamsey so ɛnam so ama na sɛn no wɔsa besiesie no agye no asi kwantempo mu na ekuoi ɛhyehyɛ ahodoɔ yɛ wɔba bɛfa so ɛde agu akwan mu ama saa ne pa wɔ sɛ yɛn sɛtimi aka ɛwɔ galamsey nsase a yɛsɛ ne ho no anase yɛn nsase a galamsey so ɛnam so ama na sɛn no wɔnom ɛde mu nkyerɛmu a esi aseɛ ɛde dan so mpa kaseɛ sɛ abusia mo fanche ye hwese ye nsabeka ene no fidie ena ye de ye adwuma reclamation do na akoso omuduadua after some 2 years so when say your friend be some cover na masaka ko di asase ba ye de ba na reclamation na ye ba be ye no we go friend heavy metals ewo as nti your scientist omo on board ya for make collaboration ye no ma be say e bi no say locally no ye collaborate with Soil Research Institute and EP and forest and internationally no international partner from Carbonica or more Italy also airborne port now metals a bit as in your plants be a bit every 3 months be a and say be harvest they harvest our plants now they compresses our plants no the chemicals be one a buy it Awie nipa yɛte ne nkan ɛyɛ eku a ene wayi wanim sɛ wɔba bɛboa ama aban no nsase ahodoɔ galamsey enam so ama sansase no awie sɛ kwantebe no wɔba aba bɛsi ne dada mu biem ɛna yɛtie no no echi no Assistant Ashanti Regional South Police Commander ACP Cephas Arthur wɔno so ɛkasaye wabra ɛhyɛn a wɔnom anya ya wɔnom ɛde ba bɛboa wɔn dada anamotuo sebeya empɔtam ne titru ene amansie central sebeya galamsey ho nsensem ne abonefo semu a
ekoso wo no wo betimi etuso sa no eno so ho nsam kakra wo de tudwa say mai ya na to stress ankra musemu obi o me fam philanthropy omo no ya na omo emra yemwa no meboa ye o me so aban na omo mayen sa asen bi wa assemblies no so etimi beboa ye enti eye ni je pa se yensa kan sa asen ebeboa ma yedwuma no akoso te na kande ne yedwuma be 70% asen ya be ye be patrols na se ye de bo apro ye ne nam se de be ya pa boni fo no be hu sa prosive for na fo mo nye dwuma kura bre atwem na ye dwuma be 70% we private man kura ko 85% nti ye toto asre omo musemu obi se omo mra ya moa we no ye ni age pa na so ye hia bebere Natchez ACP Sefasata wono eye Ashanti Regional South Police Commander Abedi Echire ena yete nenka no ensem nyinada yamane bofo ya woto nkra ewa Asante Mantem de ma ye ba obedu ena boaboa no a wada na ebi ma ye na yenso yada na Echire ede asomwe ye to akase bono eso na abai eguso ya wahese obebo eye yensu ensuwa ene yensase enho bai na wahese wana wotu fom agudie na womo eni tumikate bia ya womo se yensu ensuwa no obepam womu nyina na emra no ene womo edised yese na efata na eno enam so amane ya meka say concerned citizens of Etiwat landscape wona tron krata tentente he dia komo mampanyi ene Ghana mpanyifo se emprempre niema enum ena womo hwe enum kwan abai no ebe ya obma womu enmanim ya de din kan kra womu se abai no ebe declare state of emergency esanse ukopiomo ewo Etiwon mu a Etiwon forest no womu omutu fomagudie na kose forest ni nyina yenim senka forest de Etiwon forest de ejiremu kumo chase wuremu a unhu ba bi kra na wetumi epie na so nei yesu ukopiomo hono mu a chase galamse fo sei asase no womu wieye ensuo na nabo ni nyina so womu sei ensuo ni nyina ya womu say river densu and afei ayensu any river brim sansu any nyina no e ade a wono asey a na ya mikase yesi okopiem wonde ohia any obrede a wodo benu muti na chese wona wo kro no na no na eye concerned citizens of Atiwa landscape e say aban no sa ensu ya mabobodi no e wo sa aban no e ma ni kompa no declare state of emergency e sanse okopiem wonu mu a e sansu no na adehye ya wono e wo ho enom wona ensu ni ye ensu na se no adehye ni nyansuo kura no womu etimi anom womu se de toso ebieno enso eye 9th na afa day enforcement say anopa na afa enumre say yada no ye wo se aban no ema nani ekohonom no ma bambo edwumafo etimi ekopiem ho no sanse wo se yada no na chese galansefo no womu ye edwuma gidigidi ewo ehonom na eno so edanche ye womu se wo se aban no ehwem na mensi ka chepanyi ye wo na afa bambo mu edwumafo ankrankra womu so etimi ebo eho bai chese etimemfo ya womu onyim nyina ye wo so obia so etimi eye na afemu de na yere na insuansuwa ye wo honom no eni ebetimi ate womu to so echem se e wo sa ban no ede bambom dwumaifo eko ensu a mabobo so nyina na womu etimi eko ginagina ho ne ye hwese se kwabrane abeye na adwe so obokwa kotufo gidie wo honom a na chese embra no eni no etimi edi womu eto so echem se wo sa ban no nipa bia ban no ebechi no e wo so ma embra no eye adwuma e wo se nipa ne eso ente sa no a se wo chi obi na wan kire no se ne embra no esi etie na ugya ne saa ene ne hoto no a na chese wo san so abawurom wo mo wonchenchen so wo se o aban no kwa chi asemesi no wa amfana amfamra kwan so bia ente no me so meto aso ye medwuma ente wo mo chese aban no e wo se nipa bia aban ne bechi no no ohwe na embra no ene se nipa no enye adwuma wo mo edi sansemi etimi edi ebaye na wo mo to aso echem se sisia na wo mo ekasa no ukopiem ewo densu river densu ayensu ena afa brem wonu mu a te se de medi kan kan no a wo mo so wo mo wo eye dwumakuo bi a eho no wo mo nya nsuo afire na etimemfo nso etime anya nsuo e de adu wo mo dwuma na se sanse se nsuo e mabobo so nyina eni anya nti no sa ekuo na wo mo ema wo mo nsuo supply no wo mo timi nya adwuma kora wo ba tututu wo mo dwuma mu a wo mo timi anya adwuma sanse nsuo no aseye nti wo mo de ade sede mo de akode ama ban se aban ne hwe se no manum ya wo mo de sede a wo mo de ato aban no anim no aban no behwe no wa ya ma wo mu
I was sorry to and some no I saw. One more young 40 divon D, one more I am Rasabatonia. Wajan with the mother share a war chifu at Timokwa about 1 persuaso. Nania was some penny or John Dramani Mahama Waya, the Emperor way. And Ninja say, I'll bear but now Kunyashu 1 year Yakura, no was set about 1 persuaso. And Mabuba Kumako, honey, a do 110 youth unkwa. Anna and there 1 year Jumaya was a youth employment agency. I say, Ninja no I Mampany John Dramani Mahama and San Wajuma, Nensha Pat, Neniswadu. Now was a real answer. Wasa siasa wa mafono wa wampa somudo wa musa aye bribie no safoni nyina so bema won makabia no nyoma wodo a esombo na msunti Ghana phone time ampanyina higina pa sane ye baya na nyoma pa na ni soade hunu ne botaye a wasa sia wo hyehyɛ no ebetumi abam saa ewo mayimu ya registration ya pan for ye mi south ya NDC ni ana we NDC ya qualification ya difa wo mo e se wo ye Ghana ni na owo for Timokwa or ye Ghana ni na owo for Timokwa ni so ye NDC so ye NPD abano ya to enti ya yi politics ato nchen ene ya Ghana fo nyina for Timokwa ma nyina itu ya nkola ni bi o trace wo mo ye centrofo mo hwehwe mo be wu se bi kra na wofo aye NPD fo bi egum ni ade ebi NDC ni ade but ye wo nyina once we are at 40 of Pambulu, I am a said yes, as a member of parliament, Michelle Womina. Na what you know, Anna Youth Employment Agency Director Yawatano, I work for Timokwa Sinimu. One Munyan for Pedra Arthur Richard, one so Adekakra Etwaso. Why you follow principles and rules? Exam got a follow principles and rules in the same Colangana from you. Or moves beyond Bidi Subiano, Sibia Dashawan said, police commander, now police commander, I post send a bear, various schools. You know, I can see Kalamasa take my where immigration here in the year entire month to see about 2 times the sound. I was your way, I near Koso, I watch for Timokwa, and na yatie emwasam no 2074. I was your son and swing. Sir, Yana, no idea about ma 1 million chair pa. A bimocrata sotia siaba pemoneno, a do drana woman no more, and a pobenum, a reobenum, robenum, and Jidana Danino, a mana pomodeno, a CPC sita the man wankasanyasam ketwama, yadia janeno. Na unim san 2074. Ya yakabo modiabano, a nubrane. Meye ana ya dia ye 2074 dawusua wonya bi na wo no mu a me se wo ankasanka ba be di nwa danse wo sugar level no wa shutu kwosoro wo ko hospital doctor se wo sugar level no kwa na kwosoro wo da sase no 2074 na nya no nko wo bu no ekuro tu no asa ye dai na ekuro no na nkoi hepatitis B and C afa kidney infections awodo bi nyoman ketenkete bi de yade bi ahase eyi ne ho adi woni padua nim wo me a wo tenkan sa pampai de akira eye wuti na pa wo sa no wa hwe yi a e de asembaba 2074 edini ya 2074 do kwa wo so peti 74 emu asemo no twanitia se wo peti 74 duro no ebeboa papa pana no nom na hwade se wo anka se wapom de no NCP ensita emfama wo na Food and Drugs Authority one magia tum se eje na mom hyane nso wo ba pemfo waba wo ma akoda no fo anasa akoda wo nyanya finhyane dumienu won kan dre ho momaka nyina wobekọ ka shi drug lane anasa kumase Ashtown kwena keba bibia ne afre ne pandodo mutu e wo 0246 073 498 0246 073 498 Yaba SOMPA 106.5 FM Accra. Yabebo aze ewo dome ewo se ade mu nyina bo mponimpu na ye ndwumede awodo ya ye de ewo fiduemu ase no mu nyina no yema mo hunu mo sane a ekọ ne de eba nyina da enu nti ne efiade de yanim ya 26 September 2025 ye de ani echiremu ewo domi jom fo mu nhia yen esanse ne padodo na no ena ye de ebremu aside se ye ndwumedi ahodo ya ye de ni hasenom no ye bebie ho ntoma amamo ho de etuemu no ye san e de giveaways dodo na no ena ebremu enu nti no ye ka chow se apomodi hwehwemu kwanso every 21st clinic ebeba won chenti ya no waba be ye woni padua mu hwehwemu se yade bi eyi ne ti wo mu antempa so wetime apɛ anop mesibre na dwumedie mayanka chow se SOMPA presenters ni nyina
ena yeba efidie ni nyina so no ye de ba besi mabobo na nunti bus no sompa obi bus ye de to am efiade be hwe ye ni mwen na God first coastal ho na bobo no ho pe ena ye de dwumedie no ebe hyehye so ebo ho anopa no num ne ya hyase kasebo say ye first service o say ye mobro wasemo say ye de benyo social political show ya ye de ebrebo wa hase no no for God and country ni nyina da ye de beba abesom ebo ho nti no eya no wahia ya no pa no num ebo no nso a ne yasesa ye nkoko ne ye nkaka na yasan e de ani akyeremu ewo sompa fidue mu ase nom dwumedie ya toothpaste ne ya toothbrush wada uma e na wo so ya pechi aboye chidom aboye donten ama yetimi e de abrewo afetam herbal mission so e 3D ya de malaria dro no eno so e ka ho bi beverages and so e ka ho anonom de ya wonya bi a e betimi abo wo 21st clinic apomuden e bi a ye papa e na fe multiple questions so e de enade ene hwehwe esiesie ya bobo na enwumemu ene ye fiefie mo so ka ho bi Twisco energy food drink no so ene ye wo pese wo twa wanuma de kre wade a na wo se wonya bi na etimi boa wo wada roma o pese wo ne ye beto kese na do ho bebo yen na ye bo wadwa tonde ho de road ma wo a e wo dwumedie yi mo obefra bai na mpanyefo agye wo so e 0547 548538 0547 548538 Eye Sompa 106.5 FM Yane yas toothbrush and yas toothpaste no OB bus e wonsem e de fiada e ya no ahia ye na Sompa OB bus ebetimi akwaso yi na chese presenters no obi a ani wonu mu atidi yade ha no sanse yawo atidi yade ni nyina epie e na yenya ahode mapa ye de se dwumedie ebrem wo medofo sa wo so tie be wo hwebe na atidi yade e ha ho ade a medofo wo se wonya time herbal mixture ane na wo de no ma wo say yes atidi yade na we ne nyina efi wo ni pedue no wontumi ani di aninti no ama wo so tie na etia e time general body pains so na mo ya oni nyina no ebe boa na etuase me don for your time HH mixture and then the capsules so wo no de bia me ka kire say no emienu yi ukabom na no mu a ebe bo edwuma papa e wo ni pedue no mo be ma wontumi nwonso dwonso a wote yaw e wo obemba no mo dwonso so a eba ne kakra kra bia na kire say etwa de yade time HH mixture and then the capsules and afa oba wo pese osiesie wa yin fi ono mo a na ne matumi koso yie dia time HH mixture and the capsules no yade bia utumi no ema ne ko obowura mu herbal shop pharmacy shop bia nso a wobenye nrei bi ato ana friend ana otafrija owuso agemai e wo 0244176669 0244176669 na woni nana eni enkomade shmama ye gina so ne atwa wutia waje abofo nkrato ya basisia Point homeopathy clinic Ghana had obi anim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fu ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba kuin ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene
akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba mesha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu tontonte yennom nsane e fa adwen ne e fa adwen mpa say na nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo nipadua no ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 02460734998 FDA agi adwadi nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Aketuapa Emma Aketuapa mpa de shimaiba yana mwase na yema momo ene twen yeto akase no so ede amamode ana yeremu ewo Brumantam na Brumantam soafo eyo monyafo lawyer Joseph Adey Akwaboa penyi bra wobedi adwa se eyemantam no soafo no bese bosome enwotwemu ani ne no enam sayo so nti wose ho behia se wone adehye na nanom ebebo mpunimpu na watimi abo amaniyo se beya obi ahia ne yonko a wo hu se minua na ekwe nam sayo so ema wodene ekiremu na brekum west mesimo ena wokokodruye won kropon ene eyeginegine ehwo ena wode nsem koto dwa ekyeresa ban no ewo ahofama 24-hour economy ya wode ebaye no wose wo ba besi ne sesu dwa ede ama adehye wo sebeya wa setenemu no bibia bekoye ewo peye so ede ama wonom obesiga fe ewo gingine kromba Asagano, your friend 24-hour economy market. Now, Nana, Wabia, more persons is Asagano. Mania diye pa. Nana, dengling when this one get fair. Asasina kama yese market no. Nana, mania diye pa. Na sama market market ya. Mkura ya mamemu imo wa otonyama njoko market ana kurashe nachi nana edibia fra na crèche aye school kakra beba ho Brumantam soafo onimonyafo Joseph Adey Akwaboa Esquire ena yekọ ekotie no na odehye nko anante wokonyo no ono nko na koye mrahye bedwane de ma adehye ya mo brekum west mensimu onimonyafo Dixon Ochidua wono so na waka ho bi wakasaye edensem sei ededi enkoto adunu dunyina kopie ni wa yaba banwi efide lesi sabri yensa eduho sare disika no chenjebam sudanya esisi ho abanada no abanan jakapre esika afia ni project no ena yeyimu about 5 billion edinjetua ewo kankakra eno kanchanya na wodi edi ani ya yego esan akwa kokan ho odokro munim mo pan no
Minister the good news to SOMPA. Andisemu etwegu ye eyemrahye bedwene ye wogina mudima dehia ewo brekum west mensimo anasem pesua no so ewo mrahye bedwem woni monyafo Dixentry dua na yete ne nken yentoa ensem no so nkoye ni moye na North East Police Command ya wonmo ewo ho achi nipa ensiem bia wonmo edunu bone efri sankase ekọ etifido emantemo na police for HSA sa operation ne so ewo gbintiri ye no ebe na lierugu ewo North East mantem emo na womo HSA enura womo echi ya womo hu se na ewomo eye tramadol ye no ene ye friend red unim red no ho asemo a na womo se womo ehu ye ewo emo na eye 1195 boxes tramadol na womo eyi edi free track no emo na police for HSA na ye track mienu a esaso na womo echi ye ba ko registration number eye GL 1712-16 and afei AW 4417-14 sa track mieni and a womo chie ewo gbintiri ye no ebe na lierugo police for etwaso echem say nipa ensien ya womo chi wobodo ba ko eya Lassen Brima Yakubu Muntaka Abdullahi Shako Mumuni Idrisu Mumuni Yakubu and afei Moses Ayork womo ena yechi womo a ene America say womo twaban kukumu a post for chese womo eye nhwehwemu na post for etwaso echem say sa track mienu yi womo chi womo omubusa womo na chese womo di fisankanse to Togo ena womo di fia womo eba besine twomo akogbintiri na womo ebusa suspect ya womo chese womo di kan koyi bi kra ewo gbintiri wodomo na chese womo yiyi a womo to aso a nya bebi omedu bia no na womo yi tomadol no chicha sa no womo ko enti ene America se post force womo su Tracy bebi a omo yi enuboni ni bia post for di echira ama womo achi womo nyina womo chese womo nchi womo nyina omo amaka dodo so kra esense boxes no na ye 1195 intino obi abenya ne chafa womo chicha sa ade akọ na no na post for chese womo shega na for bose sabeya Ghana ya pom dim ene eba no enuboni a womo a omo di nuboni wudwa ewo omei emu no womo hwese sanko for nyina yebechi womo amambra no ene womo edi sadese na efata DSP Robert Anabik wono eye public affairs officer ewo North East Regional Police Commando woni central foding command wo chese empempia womo kasese ni pensia no egusu atwe post for kukumu a womo yenhwehwemu ama womo amakani nyina do womo etimi atwe womo washa Ghana for bosse sanipa womo aka womo hwehwe womo no mehwese womechi womo nyina da embra no etimi ene womo di sadese na efata Yemfa nsem we say entu kasia no so epo na ye tudia na ye remo ewa mahodo so ensem Australia man no na yakwa remo amane boya efri ho eba ekrese telecommunication bi ya wonom na ema enkofo edi nkomo ewo telephone so wonom so edi the Optus communication wonom ho akoka adwemo ama ye kasempanyifo kyerese won dwumedie anso ni ama wonom airlines na nasa won system no wonom hijack no so how be ne buy so how be ne buy amount for free emergency calls yes best 600 and ye ekọ ye no so a nipa bi amfa bi okranpa abefre no so na enko wobi eda ambulance mo wose yetimi ekoyi ni ma ya sabia foforo na ye frɛ doctor krampo na ye so fra enko wobi nso da ya sabia kumemu ye pe ambulance de na kwa ya sabia kese mu a wo frɛ wobi a enko nam sa yo so ama wo kyese nipa miensa ena FM eto nananom ewo ensie do na wonum kyerese bese 13 hours na chese sa course yi ejinamu a entimi ntomo eno na enam sa yosunte no empanyifo ya wonum eda communication and media authority na no ewo Australia hono wonum chese Optus communication for no nia wonum ye no entwe yente no wonum de sobo ni nyina abo wonum chese wona wo ho ka adwamu ni nyina no womo ba behwe na ne damage bi ewo se wo try de ma wonum no wo twa ede ama wonum efa se nipa we se ho ama wonum etimi atua na no na panyi pa ya wono Optus communication wo tua no 7 rule
waba bonte kire se de si ye no enye won bo apayo na mom technical fault to be ena eba ya na wonom hwe atoto enema ne no ena enam so nti no na de eba wo ntimi nya ho hwe ne awonbo ne a woye ye ne se Communication and Media Authority Australia for the wo no wo de bo mo ne se best 40 hours one month ni anyi wo masutre se wo haway and aye fam ntino bibia ba munya ho bibi mu aya na se bia mo fa nche na mo tena ho amani pa best miensa ato ne de se eye mo bo apayo so se enye mo bo apayo so how no enye sinti asotwe wo no wo chese wo de bema octus for ama wonom so atimi atua so kaway ene ensem kakra Australia so every wo ba ye dane bi achi e de asomo kase I was Russian Yejana near than 7 in a SCA. Our friend will feed you know, dear to her somewhere the Bramono. Dear do Marcotino be a sir, a Rucasano of course so our Crobitanam so a manipansi, a woman pra nipa 9, a posy fortune woman, a confirm woman poor Edibasumi. Who crying to me so now what ye the see ma police station wo ya to mukrampo no e ya dia brantia bright a wo free mu e wo police for one san on kran kire no na busuafo abasa o hwa tentene ne e de amano na go crying to me hono mo a postage me ko no ne fa ye wo ye epoye mantamo wo mo de atudwa se police station e wo ho wo mo tum na fe police adwumayafo de nyina so nya de a wo mo ye adwuma na e bi kan wedum ho ya ye ko Australia man mu akofa won so ade de bro 2074 time about Mr. Anna SOMPA obi bus one more and a boy chidom AKOSUA eje wakode boaten enmedi mene oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia enafi OBAAPA nana ya keche yekwei mobro hasem eyobi asem eto amoso Me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enen so biem eh time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enu nku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ene ye ma